We are Yankopon Beach and Winner. We see Yankopon to Yawe. Yamodofo, Dammy about Miss Mine, Namekasi. Say, open your papa. A company, a walk our chichra. YouTube channel now, was a chip. AGYEKUM, True Feed Text International, Bubuyo, open your papa. You may come akuma. You may say yes, and you munia, Okosetia, Bubuyo, any video now, and I'm saying, Christian Kaida. Amen. Brother, Yabonyamia, Yabadiana. Abraba Yaba and Payamia Yakupon when you my day, Apway. Tibesian, your messenger, when you have been such a or in Chelsea of Wapo. With the Bible, Kababa, was so here, Nitium, was it here, a Yami? By both what you metium, no ready Tiano. Says I mean, Tiamuti, a ready Tiam. Now, Jenny, Yami, Untie. A question mark. We are here by Mitium, a ready Tiam. That's right. But a Yami, Mitiamwa, when you mean Tiam, what about for them at the say? Kabama, ready for Bowana or so. Yago Never for now, swear was about it. It was our sister, we had seen in it. Was our brother, what's name? When you go proper for bonus, so it's about it. It will be so yamia, or for Benabon Sabasia. Ebon Zambo, Tina Unzo Yamino, at your mind, Yama and Sempata, and Tadi Bonnie, and you be any wood ye be, we be, say Yamabo Friday, watching them. Brother, and I did a seven post, I was not what you saw. Who was killed to a cattle? That's right. Penyamidia grow. A die 2 million. When you make a tomb and son of what to him. That's right. Who move them one, now a tomb. Who be entering like them with him? Because of one you didn't put that, of what you know. It's never putting it up on Tina or more watch. That's right. We tell what him put on the watch. That's a big pot job who buys some and tell what it. Then pop one po or the sensing barrier at also. That's right. It's how much you call your son, brother. When I go po, up what tea, no be a kino, our talk. No be a Honamadian. Who bet you home, number 4 Tawasia, but we are in Zoom. Do you bear man now? We dear, no, we dear, no, didn't no, we got us. I took a steer a sick kind. We do one, I would do so, Prada, who put me in a normal show. We are no way dear, no way dear, who are them one or matum. We do, what was I did now? That's right. We say a sort of problem, what I should count home. I tell what you said upon you. It was saying a good problem of wedding. But no son was a son is Sabatia. Now what you want? Now, Papa said what you want. I'm not going to say Radia. Now I know what you want. Overcasher will say Radia. You shall only put on what one. You shall not be power then. You can go to work, Christo. Canada. Amen. It will be Canada to one. They both waiting him. That's right. And Cantisanka at Temuda. And now we are Cassette of what Equajan. Zachariah chapter 3. Zachariah chapter 3. Kikaba, mammy. Mammy, an quotation of the argument was I'm a communicable points here. It's just study. Let's hear you, mamma, no yell. Now, but as I won't be in the Cassatelipa. Temayasa Pong, I told you, be said. Columbian Pessimity. And he be Cassatram 7 side. And he be Cassatram 7 co. If you are not in Janeba, if you are not a no man ever, he said, on Concourse, I'll Cassatramia. Miss Slow, my mate will be your pa. I never know what's here, my brother. You didn't hear what's here, my palm down home today. I never know what's here, my sister. That's right. Hey, Tima Kojina, Babia, your Pomatadia. I wouldn't prefer said you pass out Pomatadia, you go. Let me go Pomatadia, but any better what's here. That's right. A baby never rub a sack at the end of just what me don't measure. Awesome. Because according to Bible, when it check none in a memoir or what? And you want to wait, so I went now, what to a quack. That's right. That's what I was saying for about my day. That's right. It's going to be saying, Yamia, and now whatever. And now whatever. It's a papa who punished and it's your 1 year. The son Yamia, a second. Amen. It's a little war, young son Yaman. That's right. That's it, born in a day. Young for so near Kanya day. I swear they become a doom. That's right. According to Zechariah 3 verse number 1. Go ahead. Was what or dome was of Penino. It was a dome was of Penino. And my mean was of Penino, Joshua said, with no rather. As I said, was that's right. Both we are making us semi software. On Ponyam money could diacon. One can be shemo. When Yamina Schumann said, Uncle Diacon. Not Krobit said at the bank for the 1 year later.
wɔn ko kum saa kurom nipa nyina onyame na soma no etebile okotu saa na mo no ekoku saa nipa no ana bɔfoɔ no ayi bronsan bɔfoɔ no kyerɛ sɛ wɔde awu that's right wanya bɔne bia o onyame na soma no na ma me ehwehwɛmu kyerɛ sɛ wɔwu yɛ no hwɛ de si yɛ kaba bɛyɛ kɔ na ɔma me hunu ɔbɔfo ɔma me hunu ɔsɔpani Joshua sɛ ogya abɔfo ne yɛ pɛ ne Joshua na ɔma me hunu sɛ wɔgyina Nyankopɔn abɔfo anim na Satan gyina nifa sɛ ɔtoto na no mɛbaakye ana Satan ɛgya nifa so a ɔtoto na no Awurade ka kyerɛ Satan sɛ ɛgya tamu dan sɛ ya no bɛyɛ obetumi aka bɔne maako 1.6 billion ɛde atɔ so nyame kasa ɛnyɛ yie kɔsɛm nyame sɛ koyɛ mienu ana baako de a konya betumi aba abufuo ehyem that's right amiami ehyem that's right menteme wase ehyem that's right ani brɛ ehyem saa ne mɛ de sɛ epira agitifo wa paata wa kɔ badwaman wa kɔ rensa wa kɔ twaloto ba obemimi that's right yani ba brade ne nyina yɛ dɛ ehyem deɛ saa kɔ duwe maako abɔ na kɔ boro bɛ sɛ 1,000 pieces case ya ma ne betumi twitwa jo da ya bɛn Joshua ɛyɛ bɔne baako pɛ onyame na soma ma no kɔyɛ ba wo hu yɛ ɔbonsam asanya atake advantage ɛbɔne kɔ kɔ ba kasa no ma me hu so pani Joshua sɛ ogina Awurade bɔfo no ba wa wu anidaso nyina yɛ dɛ asa ɔkɔgyina nyame bɔfo ani kɔ na Satan gyina nifa sɛ ɔtoto na no ɛna Satan gyina nifa sɛ ɔtoto na no ɛna Awurade ka kyerɛ Satan sɛ na Awurade firi so ka kyerɛ Satan sɛ Awurade ntu anim Satan Onyankopɔn asɛm ntu anim Satan na Awurade wɔyɛ Yerusalem no ntu anim Onyame a ɔbɔ Jerusalem ntu anim na ɔyɛ ne gyanti a wɔahwima firi ogyam na ne bɔfoɔ no ɛna ɔkyerɛ sɛ Joshua ɛyɛ gyanti a ɔhwima firi ogyam nso na Joshua hyɛ ntade efisɛ na Joshua yɛ dɛ ɔhyɛ atade fii a wɔgyina ɔbɔfo no anim hyɛ kɛse yɛn ka ni daa amen atade nyame nam so bɛhyɛ no ɛsɛ bon sound de bon code kɔsɛm na wo de no nyame na ka asɛ kɔyɛ nyame na ehunu no etubo sɛ wo bi se they disappoint you disappointment we will feel o ka bro fi wo sa promise and fail promise and fail bi ani ho no one topic ho atade bi hyɛ ya atade fi satade na anwura uni ani bonyam that's right uni ani bonyam ade wo pa ebe hye ani bonyam satade fi na anwura ani bonyam nya de emma na bon sama to ne se de ben that's right we say Joshua brother sister we your blood was so nyame we na me so ani kwadi akon bon sam fa so pamatade fi e de se ti wugina umu wo ni matade e hye sansa abraba wo bon na kire watade e hye that's right did ya wona mu no are ya kye ante wutirim ane wutirim po nyina e pam atade e de hyew that's right nti amani mo nyam nya de ni ho kabab no boss wona wo jeje nanim sɛ ti wo boss ni pa jeje nanim sɛ munyina ho ntade fi no o hia se mu mba mo gini ho ntade fi no ane o ka kye no sɛ azo ka kye no sɛ hwɛ mama wo mu yɛ no firi ho so mama wo mu yɛ so firi ho so kɔ na me ntade sa kyerɛ ho ma hyew na hwie me de ntade sa kyerɛ ho e ba be hyew na me se ma on fa botre ho te mo no property ho te mo na wo de abotre a ho te bɔ no ago de abotre ho te bɔ no na wo hye no atade ane wo hye na atade na Awurade bɔfo no gyina hɔ na Awurade bɔfo no ayɛ dɛ gyina hɔ na Awurade bɔfo no ayɛ dɛ gyina hɔ na wo di Joshua ni to twitwa ayɛ dɛ gyina that's right sisa wo de o me kan sem bo mu akyerɛ ba bia me nyame kɔ so nkoduru na me duru a ɛno ade ne baba yɛhwɛ di 31 odifuo Mose yɛhwɛ ɔno nso bɔfo twitwa ade no ana o twitwa ade no sisa atabudan talking to talking wo gyina ha na nyame bɔfo gyina ha na Satan so ɔno aka sɛ gyina na ni mama ayɛ nyina ɔbɛsɛ gyina so da bɔ ɔkɔ ade a ɛya no ɔso otumi tena ade bi wɔn so obi na atade hyɛ mo ha ɔbɛka kyerɛ wɔn a wɔn sa ha otuba ko gyan sika hem ɛne kɔ yi sika kyem afei no wadwan sika na wɔkɔ misumi dware o ntu yɛ duru hɔ na ebi a me ngoro me ho na asa ba bɛka kyerɛ me sɛ otuba obi tu botom the fast ani ya me tiri man ko ya bibi betimasi wono na dada wo sa o afi wo baba wo pie ya why say ya chew no ni ma dey egu ase ogina no wasa dey esro it was simple some kwai no be twa dey from check simple things ada was so for the best in kwai ada was deep for ada sankani ada wo hu bia ada pabo bia o was
say one can see upon some quiet. That's right. And then now what's here? A papa, manimra, a bonia, broken. Simple. A broken, what to Kinklay, not catching. Yet the young woman clan, when I go be that. Nemuda say, oh, that was something much friendship, opie, no, opie, I mean, your boys, baby, a child to away so. He said, you go down. No Tokyo and you go and walk with chat. No to France and watch chat. That's right. Near two. Man bet. You call up Richie Raffo. Hey! If you go quiet, didn't that? The big da. May not solo young come over Japan. Come a cut direct, no crater. Maybe I will be a babon or so, maybe to quiet. Remember, I said, Uncle, Nam humanity. South Africa was my boss. Was a man I'm hard, I meet my day. I would have a bobbish and did it. Very idea. Not too many now say, may you know. One got a you know. And your friend, Yaquan cat as one who could have back said, oh, Concan. And I didn't purchase a pretty sure you got to know. That's right. No interview. The same, you know. The compound on your friend said, I'm more best to go and go. Let me see what. Who's you are there? Who got me? Let me see what. One of them says, sir, I'm back. More my one. And then I'm well. When is it to cry? Well, we catch that. You want my war. Who yam is subiti? What you also want? That's right. Maybe a man can first can be one. Namunya Yamjuma, not a muda, mention. Yen never turn a courier so at the bunch. That's right. You develop so on Casa Moda, and so Tapas here, you, your mind. Brother, baby, the penny does not pass your corner, bro. That's right. Me wo ri pe bia me ka sende on to ka bia ma me mpanya dwuma ka me pe bia Beton. Air condition car bia go betimato ba wo ka si minti me nyese dwuma because of nyame dwuma na megenti. That's right. Idi me sa so mu bia mani che ho this is that a person na bofo no so ai there what bell. That's right. The bed dey pass e ye bete ho atinka bone ye ori pe bu oro so the assembly to the soccer catch will be a onyini. Say, I didn't why your crana, Nipan Yini. Madame Sonia Casio, a Nipan Ayen was a cake, any pass mercy. That's right. The was telling you, your deep when your son accompanied for any more. The Abusan said, with you for bed. I was with you for some mercy. I must say, Preku. That's what it's a preku. Almost a bomb. We did for bear, as soon as see. Yeah, to watch it. What if for bear? I'm sky, the pass mercy. Eject your talk. When you're fast. When you're fast. Sansa Yamisre day. That's right. A debug for a day. We didn't him. Any man entire day. At 10. So with the in your bar, on a buff went them at the same. Come over here. According to Deuteronomy 31, verse number 1. Was Moses show man in Joshua Budru. Papa Joshua. Moses show man Joshua. I could control. The Moses can send me Israel now. Now, when you pass Moses, man can send me to Oman Israel now. No catch one say. I will catch one say. If we show her a new bannerman, if we saw her a new banner, me to me free, I didn't mean to me. Was it meant to me Freddy? Me to me Freddy. Now me to me name Emma Mupio. And I meet him in your day. Emma Mupio. So what I catch him say? Then I go pop his sack at him say. Uncha your day. Hannah McCam, you must have been. Brother, you must say, baby. When you shed deep was I don't want it, most I have shut up. So busy with you for more. Diasum, and I'm in the casa. And I Ajimu, and I'm in the casa. But I must say, yeah, men in the cassette to a new one. That's right. Brother, what if you can see when you go for me to come as me say, by now go pass on Tassa Jordan, it da. Nami Watuba. Sir, but when show me the slow yam, so I have Yakopadia. Nakopadia Santrani, buy your poop at his approach. That's right. Most of the same in any. Uncle be once. Uncle Bajamai. One just shame.
Ebra Israel for the for ya Moses yabanum sure ampanes komo diom I was stress na Nyankopɔn ka kyerɛ Moses sɛ ɔman de banum sure dia abanya kura won botan bi awa ha etika 1 Corinthians 10 na wɔse botan no that's right ɛna ni pampa atɔ ɛhe na nsuo kiri firi ba anya wani bana Moses nsuni wɔkɔ na ɔse poma no take you careful yes na botere ma ho wo so pakyere so bɔkɔ cause baby at ko kyerɛ ne yɛ ɔda sani ani ɔno so mi sɛ ɛyɛ botai ko ya na aba no esu ani bonku sani fo so sɛ wurade wo sɛ pirame asɛm bu hu nten yɛ pa sanka yɛ ayi botai ɛna ɔde bɔ so a no ma yosi dinsa ba kwata ne ni kamusa mi wurade no besu enye ize puma nte da wo ani kafura o ti ase wasa baya wasa mana nso na ade hantan dey sabo o ya sabo sans be enya chance do le hantan do se me bi bi nyanu ba Joshua ya ma mu nsuo flow na mo se tira se dan ene se dan na nyame tso so mo se so wa nya me kese e wo Israel ni na bo twa me nsa so wani ba hu Canaan na wona anya dai sister bo toma binti wani ba hu o wani ehu ni se wale gidini no ba wa sha adwamane nsam a ense patanti wuti bi chocho ne da that's right ata ba hu ba kwa sa stokrom kwasem wuti asie ma yam hyehyew nyama mo san ko fanta ade atenta na mo to go no ye gu bola ho na ye nton wo ba kwa ji so twa so bi tenti be sepile ba ji so twa wo kwa mane platform wo nya mane ko so oba se be ma ko hu wana ntiwa wo bu kwase a mummu nimti yemi ye be ma na me ka kyerɛw se be ma hu sirem hu wana ntiwa hu wada ja so nyina kwasem pa dina wo ba sha taade na se wo ma wo moto mu gu ha se wo be ma hwe wo moto mu a hu wada ja so hwe mi din o pa kwa aboneke ne pe dressing milo ne pe ja moto mu he ba bi a won so dwa pade ne hia no ne pa susu moto se ni nyina nya pa ka hu ma sempa wo shatade a shemane kata ba ha to se mo shatade a se na mo ne ewiase krata wiase fo ahemo akenka mo bi se se gidi atempa no ade anya atempa no aye pa na ana akoda ne bi ni ma fami de be na wo de be dan f ana se h kaba bo de ko wo se awurade Onyankopɔn no na o twadi wanim wase Onyankopɔn na etwadi wanim ɔno bɛsa mana man ayi afiri wanim eti abira no wase ko sra Joshua ahyɛnden no do ɔman na kɔ that's right wase Onyankopɔn na edi wanim kɔ na wadi wɔn so Joshua na odi wanim na Joshua edi ɔman anim sɛde awurade aka no na awurade bɛyɛ wo sɛde ɔyɛ Amorifo hene Sion na awurade bɛyɛ wo sɛ ɔyɛ Amorifo Simon a wɔ sɛ wɔn na ɛne wɔn asase na kyɛ sɛ Canaan wa mana anya dɛn anko enti wawu Judah chapter 19 Moses wu hwede besi wa sɛ nya bɔfo bi a hwede katu Moses enti so no bɔfo antem ɛte sai Abato sɛ nya bɔfo bi a nka Moses da ya kwasem wawu aka nya guso nda so nyina asa aka na temu just one day wobɛka wo sɛ gugu ɛnam akoma enso no wode ba akɔ bai wesa de ba akɔ akɔ enyom de beto twini nya na de wa ya bobo de ai antwini nya na de wa ya ama bo break watube wawu oma home wa mawra wa bo asna yi obi de ye nyango hu ya sa hu na sere ya wi apetesi anu bi so pa me nko hwe mpom ye bokɔ na ho yare na me rasta man igina me naso ko de nyame asra no ye nya ne bone be bia me kasa gidi fo be hu se me firi nyame no na me kɔ that's right because bedu be bi no a ye ba hwɛ se wo akwa nyame je se baba na yeka na me tam so aye dey aso because me ba gidi na manim we mpumpum ngusuo won se la me nsa bia beto a eyi won kai ise manyino se ebubugu so ba wo tena ase na la na aye dey aba be bia twam na me ha ni na smooth e po we ne firi yes mo na wo kona na wo ba ko na wo fu ni pati bia
ehye ablante abasiriwa akokorowa they say hina wan kasa wadu we ababuno ba enche wo ba basiriwa pe wo kwa akokorowa asiere se enche ye kokora yama 200 years ubo. That's right. 200 ubo. That's right. Esibia betibia ubo. Tuka Hebrew chapter 9:27. Ada mo nipa se obawu prekope. Onipa wachi. Na make kan wase. Kaba mo yeko. According to Judah verse number 9. Ka 19. Yeko. Osa cheche fatrofo. Osa cheche for Judah chapter 1 verse number 9. Judah osa no bofu panima ke no bonsam. Me pacho. Bofu ma obofu pani e ma ke No bonsam. Ntokwa na yire. Mosa abofo nyina awura esane cause nyame ti hye bia yede sanati o nti usu nyame yi a ete be ka usa gugu se pem de nyakopo so no bofo yede wa ba sani abasase siwa na ha se mbejabeja se de kufu ado ba ha so je se yede aye manyanyina na abofo nko so wakara bia wu a obekọ tina okai adisem no se kanyanya sem ye no wakara ba akosa kira bofo mpempem yede eposi nti eta obewuo no pimpim nyina sane ba na bi nso ayen sankrofo e twere ba no asem oh ni pass message de no wo yo ish oh gidi o ma hwera de oh akwa no abele nyame fa ne krensi yi no ma twere no mo sane na mu akwa we nyame tie de ka ona ya safene sa no wa wu ko ba prepa o mo so wo say a funkis eno ko on ba sa to chire boto be say 18 e da kopi dada no so nti wu a o kai Job chapter 14 e ko na wo se wa chire boni nyina no ti boni awudie bia o mo twero na da hye boto eye ma na ba akọ na emtia o ma pakiri nyina de gu o nti da o be wuo no wa dwen sa chire mu no a wo hye ase sa chire no wo sa di boni a na ya hwie boto ni nyina de gu o esansa wo sese o tini ni koye boni ba akọ a ye tini ade nyina onye dey e danger zone ye tini ade nyina o ye 20 years 10 years on kai dem boni ba akọ o ye ye o be ka ne daade aboni ko that's right ti ye be hie de gu o papa ne boni ne ye tie firi you wa check ka come enko ne so bofo panima kel me pato panima kel no bonsam di aprapre wa do bonsam di aprapre e kasa Mose mu no na wo me kasa Mose mu wonsini bo so be kasa mbone ebu na ten na bonsam asini bu se obede be kasa mbone no ebu na ten no bu Mose dia be aten ne mo kasa amasa asam da zo eni tin asani pa bo abrabo yi a atemu na ho eman anti obonsam be gina ho a yentimi nko tin ya se racha bia ni ho racha bia ni ho wo ka tesene ka ho ma edikan no 413 no wo se awufu a awu kane no adi totoroba ntoni bom a on be sore kane that's right akohia Christ wo onyankopon e wo wiem na so mo ate na abena sa abo na obefa ye na ye tete asi to wiara se Kristofo wo fa we anya ma wo chekere e simple things eti ata obewu abedi bobom ata wo ye abedi bobom na busase wo tiri betimi apajaw ade wa ko soro ana te bia be so dan na bibi ba na apajaw na de wo ko na kire ka wo se wutimi sum nyame yi a san hom na e bata won e ye Margaret de ko hye nyame e wo hwem that's right nti wo so dan na wutu a enya hombone o wona munua so che na mo de ya ene ko humbanifo ayeka efe ko ani bia enena ayeka na diati obi abefo ndoni so abefo awe so tamia ebe chechi no abetama akere nkwa chechirim na ketima so nyam so won kan da efo ntimo de obi abo so abo se na ajebi pa police fo bi pa wo ba chew wo fa hanko na I left you na do kosa and sa honhom na eta sa wo de tene ne hwehwe bie na abeli bom na sa se wo so a sa se cheki ya that's right la stand bi am do nyame de kire me me da wo sa no so Watuba ye kwa ko ball e wo wiem the prayers e fo mo bra na me afie me na me footballers aya samra ye
asɛm na yɛdi ho adanseɛ no asɛm a yɛka no asɛm a yɛka kyerɛ no wogye di a woyɛ prayer no bia ɛna lu pray kakaka masa me boy amane a no abɛfo sɛ me boy mane te na ayɛ ma ibaaya na pray na tu agya manager coach aka obi a me na me coach a me coach wo baba no be maka na me say gumi ti say ni ayeka sister me so and abofo an kira me say hey keep quiet ensu na abekɔ bi they say na da akɔ well pray ba and was say you say na maye they say the wo pagya mu no sister because say pray no e di me komununkum a chiri baby akosi kuro bi so again ti me home ya na me kan say papa sa so me kan o da yim because we ewie mu na ewie mu tintin be se enchansin wo di aba wo mu a e be yi mamu sima dai papa sa so na ebe mi si won ana me yese me call rounds akohwehwe sister na me so fo ye nyina yie ti ni wase ye bre bi gyina se yan sa kire yi a Israel ko to am guye no wo be sa dai afọ ma shanan na aye ready brother mi ko diri ho a o kɔrinse ni bia no ye kuro mu a wa we nsama ya to ni pɛhwe ba na nya hwe no nam wo ye mo hye ne ge bia ne na we nsa na asɛm basa no so nam wo asɔfo panifuo bishop panifuo ma hu obi a wasa abɔhyɛ asase ne so ɛno ka so ɔmo nko nyame nkyɛw na edi adanse sɛ yɛi sɛ nyame fia so sakyere nipa sɛ de wɔtie bia wɔtena nyame nyina ase a wɔbɛgye no simple things wasa de sɛ yɛnkuna sɛ yɛbu ha bɔmfie a sie fi baabi na baɛ na nyame ka ne ma yɛnka ho yɛde aka ɛne tene ne abrabɔ nti wɔ sɛ adi kamfo ne bɛtena ho na akyerɛ fu ayɛ dɛn abɛnti ampa nso ɔn sɛ awɔnka wɔmɔde to nwɔn sɛ serious ba ɔn sɛ awɔnka ne serious ahyɛ sie de ntra akoyo no ɔma sign ibe ka kere be di be 10 years no kaish yo bani bia dan coach nyame anhye mo dia na so mo yemre na so mo so mo ya na fofo so adai ade ahode na besom se woni nyame ba mo ma yemre no ene mo ade ahode besom ma na beko tino se adwuma ne nyina mu ebere se ene bere anya dai ense nyina nti ebere ensempo na mo ani nya dai enya den yenim tan ko agya ne beba kaba bo ne ko osene so bofo pani makel obofani makel ano bonsam dia prapere kasaka wato bonsam edia prapere kasaka sambo samu sini bo so obeka sembone ebu na tan ana bonsam asini bo se obeka sembone ebu bo satan ne mo ka se ana ka se awrade nka wanim ana bofo ne ka se onyame nya de enka wanim onyakopon enka wanim na yenum de na wamu de wakan de wonim no ho sembone wote ase e obeka sembone e de atum Moses so ana bofo na wodi Moses ni mu no Moses tin ni nti Gabriel gina se nyame bofo nya de enka wanim unya ka sa pe no aye mre kaba bo ne ko na de wo free adebosumu nim se anim se mo woni adwene no wase mo woni adwen enu na wase won adebu na wase won wonue efisa wafa kan kwan so efisa wa den wafa kan kwan so ese bonsam nam komboni bi so abaji Moses fu akwese no ti Moses mu ni nyina up to date yehu ba bi e file that's right Gabriel etam wakra ni fu ni nyina abom up to date yehu ne fu ni bi sa Moses wei senya wu no wi a ana bofo ni di nanimu a anka nyame to ne twene na me ne we ntu ni bofo ntem etese ana ma wutu alopa awia wodo bofo ntem etese Daniel chapter 6 verse number 10 yehwe Daniel so ne bofo omo ntem ne etese obi a bofo ogade no obi a bofo da e ba wotu sie pe ne yi bofo se ongade di bofo ni di wachi a ono de o ti akwa tenten be se da wo miensa ne se kan wo yifu bohamu a o twe be se an kejetia ndi wo fo ka onfu bio ndi wo ka ba bo se obaso a wo nsem wo na anya dai empembo ana me ka che nyame se o ke esi emetika mu abeda so am yo ni jimi na say a question me buza ni buza nyame question just na me ti an say ni jimi bodani ni jimi so nyame we ne say jada masemu what's what means me na anya dai na me say me tika mu abeda so am ni jimi ho na me so dai nyame ni nyame kasa no mawu
na de won tiase obekero kita ya sumuru na asha mesinsem wo say me na nka fom sister na america elu plate kura ni ho tu afa bi say gradie mi koguo ha ejina me ne te wo say we ni ka ye ni dwan me eh kan to ne ba bia me se be so awo nsem na na anya de empembo nti wonam say ya na we si bofo de nsem na body na e time ene nam ho ti won so wotimi hia obi na wo hwe han hwe no wanyi na tem na dia wa hu no bo na adwen ne de be enti ase so esense wo di po wonam ho na bofo asa so na wo se ko enya wawa enti wo hu a no hwe ni say che na wo so no pasem ada kasiri hwe ni pasa ada na isa ho na bofo na si se wono so obefo ene bompa isa de nsa wa jaw kwam woni ntam ayi dai ate cause of one kasenti ti nyame no o hyehyɛ bia wo hyehyɛ mani pa bonsan baba ba ifuo baba ba pampo security ni ɛyɛ tight ya on be sa akɔ check say kan ni da amen kaba bo ne akɔ according to Daniel say verse number 10 kɔ na Daniel te say wakuche atwere no me pacho o ka free best boy na ye tawo meti na metete so o ba kyerɛ wo de nti e ba sa Daniel hu say wo hena bodahuro akuchi de be atwere bi say obi a mompae ensere hwe 40 days kaba bo ne akɔ okon fie ana okɔ ne fie ɛsono na ba nso dan mu mpoma ɛkyɛ Jerusalem abu efi ana wate say ya kyerɛ pa no wɔde bufu okɔ ne fie ana kɔ pie ne dan wɔda mu a ɛkyerɛ baabi a ɔhene ɛte no obi a ma no hye hɔ kɔ na okoto nan kurumam anim da krompensa pacho ogina ntenten da bida ye kan wotefo a Daniel kan no mo yɛ miensa Daniel Job Noah onyame so obaye bɔne wa asase so sa afoi ɛwɔ hɔ a ɔmo tini nti obegya ba wɔno wɔtene a wɔsuo nyame no ɔbɔ mpae no bakoto wɔ akɔtwe mpraban so oyɛ de wogina hɔ na skidi bantan duru ya bendiri anduru yere barkan duru ya tampura kampura atira yere mandiri ambura seramantoba anda ira anturuba bira kandura anturuba bira anturuba bira anturuba Holy Ghost fire sama konkon samra nipa ya satra hede yɛkyerɛ wɔn tini wɔnyɛ bɔne da nyame agye ne tani ato wokɔ nyame nkyɛ akɔsra deɛ na wompo sa woni asante ne ntam nya ne asi ekosiesi a wobɛtuma akɔgyina ntente bonkotodwe sɛ ka utrate hia sɛ wate ha wɔna tie dwam sɛ ya wopie firi kwa no se a wodi nkododwe ne eba na wo afum nyame ekɔpɛ nyame akyɛwa watie osɔfo ni ɛna sɛ gyina ntente na wahyɛ mpaboa na woto ayampia nyame som no mmara ne law ɛda ho ɛde wɔtimiti law no so no na wawie pɛpɛɛ kaba bo ne kɔ wɔse na okoto ne nan kurumam anim da krompensa wakoto ne anim ko da krompensa na bompa yɛ da ase na baabu si bompa da nyame ase ne nyankopɔn anim sɛ de ɔyɛ no kane no a ne nyankopɔn anim sɛ ɔyɛ no kane na ɛna mmarima yi bɛto Daniel no hu ana mmarima kɔnkɔnsafo bɛto Daniel ɔwɔ ne fie ɛna ohunu no sɛ ada hu sɛ obusa de Nyankopɔn hɔ Daniel na bompa abusa de Nyankopɔn ɛna otwepuni bɛka ɔhene mmom no asɛm ana wɔn twepuni bɛka kyerɛ ɔhene sɛ Daniel abu mmara no so na wanhyɛ mmom sɛ wɔkyerɛ bom sɛ onipa bi obi sɛ nyame ana onipa biara hɔ ade bi ɛdaduasɛn onipa bi a ɛbrɛ a wahyɛ no ɔbɛsa deɛ nyame hɔ adabɔ obi sa deɛ firi nipa bi hɔ daduasɛn gye wo ɔhene ate wo ɔhene wɔde no bɛto agyata ne mene wɔde sa nipa no abɛto wo gyata mene ɔhene bua sɛ asɛm wasi eti Daniel ne bɔfoɔ ntɛm ɛhɔ te sɛ bɔfoɔ no agya no asi kwam anaa ɔda so ka ne ho kaba ɔbɛdeɛ kɔ wɔse asɛm no tim Persia ne Media mmra wana ne ani no teɛ wɔse mmerɛ a wɔhyɛte wɔ no Persia ne Media ɛyɛ mmerɛ bi ɛda hɔ dada a yɛhyɛte wɔ eti hwɛ yie ne wana ne mmara no ani efi sɛ na wɔhene ne tɔ Daniel that's right nti ɛmmɔ ɔmo de ɔho nipa nyɛ o yes kansɛm akɛseɛ hwɛ Persia mmara ne yɛahyɛ o nana yɛm wodi mmara wɔde wodi di agorɔ deɛ a sɛ ne kasɛm wasi wobɛsɛ ama mmerɛ no a nanka ne nka ɛmu koraa na ɔmo kansa nipa nyɛ o yɛmfo obi nkɔte gyata buom na wobɛtena se didi sisi a yɛwɔ nyame a yɛwɔ adeɛ nyina yɛme hyɛ wo nkuna no den deɛ bɛyɛ nanso ɛmpa aba pa nyame suro ɛdi w'anim na abɔfoɔ ntɔ wo ntwene kɔ
Was the end of Boa, so Hen and Sada was what he said. Then will you there to Cromono, more Hen. Daniel, or put to Cromwell, who are about Cromwell, or more Hen, got Bumpire down, Prince, Bumpire down, and Prince, and Henetia, someone. It gives the new Bumpire say. Yes, or Bumpire down, and Prince. And so, Panno. Yes, sorry, Lady Humobo, Chensan, or dead Lady Humobo, Chensan. TV as the pa, yen sanken, if we are. You see a deck across and contemplate Mitra. I said the papa which ain't no Bumpire. The Bia way, contemplating quay, who is a ya, who could ya know ya. Ye did see wha, Matronza, Lady Humobo, Sam Shepherd, Company Kumabusian, Pajame. I mean, come with him. Then what is so you also I know Bombay bar. Yamaso Bombay than a senior open. Dioma! Never saw a visit on my way. The head you miss. Say Papa and a bar, Obaka Yami, and I be Janice baby. That's right. The ones of course I don't move your be 2 million. Then your natural said 2 million and Kotaku commune. Nema Obanin Kunu. Near Jenko commune, no Kumbako. Into auto damage and any done a corner and answer. He done corner and answer. We hope walk across over Sana. We see an open. Cosm. He said, any best was said, pa! The empire any best. Who and who said, oh, yes, you are. Oh, do I come about you? Amen. Was only pa. You know, Baba, see a young choir at that. What don't you say? Dear, there's more don't you say? Would you not so? You who say, yeah. I think I'm going to many parts say you. And you who say, yeah. Kobe is a man can get on. Who is what who say, yeah, a pimha, not pimha. Almost a rasset now, and I just say, I mean, who is a chiboko or pim? No chiboko or the aba, no who will be the near, I mean. Nebra, and Yamiana, a pimha, bang, not pimha, bang, not pimha, bang, to a ban or tension, would you not tend it? Or sunny say, you are not good concerning check. When you come food, a chair says, Sram. The women is so by no banner to one. So open the cup or soon be or in shine you say, I am in a miss to be man of. To appear the Alcan was and come from an engine lady. Ya with you. To mammy, Yammy and now. Said the person Yammy, or let's hear about Bumpire. Nesaka Busadia said, pa. What in Yamiachin? That's right. Tiana, I didn't say, or by the upon a deep for my day. AGYEI. Was your Beffy her, the Nitio. It is here, you see a year, near Bekai, Asaba Dadia, a penny and copper. Now you hear you be obey. Come on, when you go. Now, Henetia Semono. I put it to 7. And the Yakasi. I said, a Yakasi. You saw any trim or done your home. Not what boy, why You saw any trim or done your home. was Sunny Trim our Daniel home. So, Obejano. So obey. Obejano. No Bomodia Kusu, we talk about. Brother, I don't know. Daniel, our Popobia, upon whose Rabensha. That's right. It's a more innocent and not just say, what I come with the Panya, Daniel, dear, Omium could die. That's right. Cause the young is slow, and then a train is so yummy. Cosm. The Nipabian Timpan and Sanya day, and can it come out when you go. And the Marmano, but no catch on him and say, I'll catch you on his set. Who say, median pest Yamra, I'm running away there. Wash him. You think with me to swim from some Fadia. Sir, I am not wash him, Cana. The money done there. Such a national. Sir, I brought your innocent. When I near Yanani, I know he come out of our Daniel by. I know why he came up with Daniel by. To not change a terminum. I will whom I will whom is an years old, be all done a pa. The Bible so far can't be said. But you know, there's any part that's in this one day. Sanity. Then here, near Pejan. Now let's just say a bona walk with them. A bona walk with them. A mutant in a crown, wash you up. A young man, a moon, a what? And a tintin in easy. A dear Yami, what can commentary Babona? A children we said, a brat, then a young woman. And a Jatanwa, yes, woman, quarry woman, a commodity woman. Bakubutu was say, I know my thought was a quiet tent. The blow we can say, no, be see Bakusu to say, Bongo. And I will see.
no yes no yes no yes to omu siwie ya wotena ase no omu nyina atwa no hwehia sada tumi say yes amasa na pedi omwa ye god aye body guard ya omu guard Daniel say the emperor said you be fair chile say I bet you Daniel ya omu be chisa de na we na omu nyina da no bia isi no omu say na Daniel to no inside there before Musa the come crowd the one Daniel the duru na ombe me Papato, e di pe nyina se Daniel da dey. Wa ko tu tatam na mu de. Obewu. Ya we no. That's right. Sa no abra boti o. Ni pe nyina mi se ase. So bra oba fia. Me hye obo se ensey. Kwasem. Tisa, e bo wa bo fia. Da di pe nyina mi se Daniel. Be bia bo tro de. E mo ri betiri nam. Ya ba keka wa sei. Ba nyame mu no na ensey. Wona hye bre dane fo. Enya pinti nya ntwa wurade. So ahutiem kaba obere ko nso hene boase Daniel say wahi boase Daniel say Onyankopon som daadaa no Onyankopon a osum ne daadaa wono na oni wo wono na onya dai oni wo wo hene ka asem papa wa ha satan wo wen san ko beka sem we da bita wo ba sa beka sem we da bita wo so Onyankopon a osum de be daadaa titidi nyame we obaye se honam ne ntoma. That's right. Asari we aboa mani mabusi ankasa me bra kora on dance di gwanka be che bo no mpa dance di hwe ka se me bra o mama kuma ko sabon ne yete so am eni yese etunu e yere sa anyem o sa de ka 800 million aye pana che Nigeria wanse se de nyamita no ko she AGYEKU o se okoye mpabo okwa na kwa isi o mi so mpabo an next pom compressor no so bibia nya ya se oba na wo se be wo a ni kun se ni sie because of kenti na start me so me kwa sori no san kamani da ho a me hwe wo mo me so mi ko hu a na mabu se slam be be chan kwa me jeja kobo na fe me bra pa ne ma na o mo ntade a hyase etete no dia wore ho epi eti e ka 3 days se wa ma o mbe yo mo ne ma nyina tu agomenten na ka week se wa 3 days e be yina sa to abonten ko watsa ga ni mache brother de nyambe ye nie ko siele na patoto to me o mo ka bi shem ya BM brand new stocker tia rubber and abisiwe quality one latest do I want to say mia grass and say that time you no no and no friend say omra what one ma osu na say da so nyina ai dey asan ba shepe tane po na wo de hoto no so a ate nyina ti brown na da so nsan nipa na say asay and say one of friend no buy so ne odifo be che yere simpachon an anka say bi afia kagoka kakaka edi achire ba no ko no se munyi nyina manyina mu kagoka oba no so anka sa si ekoku ne mba si ekoy wo mo dai eni ya manfo de mu jimu na ye wo mo kra yi nyama no wie wo mo 20 minutes se wo mo fa no wo ne ma ne tena bi enu na kagoka no tudi edi achire na ebubububu na bi yam ekon yi ne kan de se wo kala na bia green ene ekosa ekoko ahojo eska kokro diro na sie bi ni pa bi anti mo chama nkwa na to ya bosa eto asutu kan wura fio ene wo hye one ne ma no emfa abosa na se na ba bia ni ku wo bia on fa ne ma no mra wono so betena abosa no top ena ofre no to wo lese no se ene yeso na no telephone man o friend say o mra fie na e kan o hu de o se o moye na onya kwa na o hwe enkora ne de e man jade e tie o ba e obi o da wura no obi aye tunu no na koda abosa so that's right na wa bonsa bi say wa se no ba na e be ye that's right sana ti o kiki no ase no afena ye mo no ne ne ewu that's right e mi se me hu no ni ma wa sere nyina ma e din na me hwe no kiki manche no ato atwene wom no ato atwene wom afeye mo na ba o se ahuan kama anya dada sana we na adwuma nti o be ha wo sana ye kom ye de etwen ya me
Obetu yesa pa. Na dan ba ko so afre no. Se mati sei. Kono so asend this car. No so asend this car. Pede. Am say you be 200 million. Ya kan. That's right. Yami ko twes kan mu nyina. Ya sa ko bank wo e sa ko to obi a na ayeka. De nyame timi ye. Ne oni obi eka. Ene ne wade ne ho a. Wote ne nkan TV so, radio so. That's right. Onyame e pen. Wode mpabo si wo e de tene e kan ne boni gui. E ma nyame tie no. Ntoni bofo entem e te say. Kwa. Wo say wode obo bi ba beto amna no. Ada dena de ebuo bi beto. Ebuo na no. Ene de ne mpatia. Ado hede ne mpatia. Ne na brempom mpatia so ano. Enye ido. Ehimfo no agudi e da ho a. E kire se wo ye wo hene no. Wode koto bodara no. Wode ne mpatia e dey. Esano. Kababo ne akọ. Wasacha da ne ho de biara. Ana wansacha da ne ho de biara. Ana ohine ko na ba mu. Ana ohine ko se de sie. Wode abuada anadwo no. Ana odi abuada anadwo no. So ama wanfa mpena no bia ama nanim. Abuada me se nyame dɔwo a. Wo kwa onye hie mu a. Ade be fo mposi fira wu ade so meboa. That's right. De ne nyame santi. Wahine kwada eti abuada wawidi. Waka kire ne mpenafo ne guest ne yire mu se. Obi ama ne nche. Se owani brem. Oni ni baby awo we hoho ba nyame sronti wa ben yanko ana ohine so ya machi ani mu atete no to he so machi ani mu atete no ye ntam ko jata mna no no ado ye ntam ko jata mna no na obe amna no no na bobo se wa ye ntam ko jata mna no na obe amna no odi awre watie mu frɛ Daniel o se di da so nyina ye de be asa sa nipa anwenwu a yesu o. That's right. Obi te o se na ware ye se de ase kwasem ibi anka ma se ya anka nya ware pa bia maame wan ko ne namba basa ansa kira kanya warpa kwasem ye besie bia o se mpa manyame. That's right. Yo mu ya sakira dia ye fa te ne nhye bia ne munyam. That's right. Yo won hyira bia won hyira kababo ne yakwa na obe amna no no na babo se bia wo ba amna no odi awre watie mu frɛ Daniel tele dia wo dio tie mu frɛ Daniel ohine bua se Daniel sɛ ado hini pose Daniel sɛ Daniel Nyakopɔn tiasfo akoa Nyakopɔn tiasfo akoa Nyakopɔn so no da no Nyakopɔn so no ta timi adi wa firi data no watimi adi wa firi data mre mu ana na Daniel sɛ ohine sɛ ana Daniel sɛ ohine sɛ ohine nyankwada wapacho ani bia ye dɛ akasa wasra ye dɛ akasa wasra ye dɛ akasa waso ohine ye dɛ nyankwada Nyankopɔn be som no asoma ne bɔfo wasoma ne bɔfo ama no be mrum na jata na abomo jata ne nyina de na wanya me hwe na wama anya me hwe we ma ro akyekyere o. That's right. Powerful message. Hey etam Watuba na kotowa pa de bi ha kyire na untim ha bi tisa fanyame ye wate wase mi Nyakopɔn asoma ne bɔfo amana be mmom a jata na na wanya me hwe na omo ntima anya de anya me hwe sanse esanse hu se mi dibem wa mu Nyakopɔn se mi dibem awo nanim abanani wohene wonso mi dibem wonso wanim so mi dibem awo wanim me nyabo ni biala ene no eno na ohene boto ne yam ana ohene akoma de eto ne yam eka se woni Daniel mfiri amna no mu di Daniel mfiri amna no oyi Daniel mfiri amna no ayi Daniel mfiri amna no abai bi biala eti no ani wa mu se bibia mpo ati no efise ode ne woto Nyankopɔn wade ne woto de abai Nyankopɔn so isaga sekani da amen ya wajete nyame bia ya de woto no so a da hia dam no yesu fe na waje yeso ba bia wusu kon abe wiase ti na wonsan kan no e wiase ade wonsaka mu a no nyame dum be de e betete etia hwe kwan a asundie bofo enipa ekobone ho a e yam hyehye man Isaiah chapter 33 verse number 7 ya ha se bi ho kwa Isaiah 33 yanko verse number 7 Isaiah 33 verse number 7 yanko wasehwe wabra ne tiemro no so me patio ya wo bofo bi a se nipa ekobone ho a ba bo se watiem ababro no so asundie bofo osu ya asundie bofo bi esu ya kwantempa wafu ebere a atempa de afuom ebere a wo ya be bone no na elfel se yasumesi number waje ebe wiye tibia no oba na keka afa oba na ban no osu no elfel we are chitini no osu ya ba na wantie anse wakono so a
woyɛ ya asɛmɔsi ɛdi na yɛ tiɛ no bɔnsam deɛ baako onyame deɛ baako. That's right. Eti ebe bi a wokɔ yɛ pɔne pia wote ni bi sɛ gyae ɛyɛ asundie bɔfoɔ no ɔno no bɔne nsa no saa sɛ wurade ti wakɔ a hunumɔbɔ wɔkɔyɛ o ei Watuba ye wobade baa amfa afei na bɔfoɔ no ahomi sɛ wura kwa na ɛnya anyɛ ei asɛm bɛri na wodi hey must say pass the ball to Israel. Let's look at the pass the ball. You must say what must say. What is it? Go! I say what you say? Akoye. We are when you might say to be. As how? Kojani what the answer? Untimi so. And I just split your wassail. Who you are now both. Don't let your man so. Elijah near Koba couldn't satire any friend of Kwame. And when you are done, Pabomu, then you are not chair Kwame and say, we from Pabum Qua, Elijah, and can't tell say, Ninti, or Masso baby, Massey, Bassett, combination. Or can I tell you, the house is young when you be? I'm fine. I said, I'm a fire. Yanni, poor man gave you. Get it by ya. Or quite announced one of them what be Jeremiah Tatatria, who's here. So, Sanka, no one. When is going to be can't find someone such a money. And walking guy. Abandoned inside it. F1 what about one will yin in your and we yin cold young. On Saturday, I don't see any city or 2 good mammy. They will say, shall no fine and die up to death. And when they want so with him, I'll send you. The Abra will come upon your honor. I didn't know what's him. I have both phobia, one button, someone Casato said, Jai. Wait to now, shows now, yeah. That's right. It's Numbers chapter 22. Obesu obi kwa ha. Otie. You heard you see what? Numbers 22. Na kam quotage ba ko bani afon. Come. Numbers 22. Verse number 1. 22. Was Balak suma ma okosia Biliam. Was ba asuma ba ko bi sa Biliam. Come. Na Israel fo no tu kwakyere nsraban wo Moab. Na Israel etu kwakyere nsraban e wo Moab. Jordan fa eben Jericho agya. Come. Na sipo babariku Barak hunu de Israel aya amarifo nyina. Na ebra Barak hunu de Israel aya amarifo nyina. Na Moab suro omanu pi. Wo mo yede? Omu suro omanu pi. Wo mo suro omanu pi. Efisa na odoso. Efisa na omanu doso. Ne hu ka Moab. Na ehu ka Moab. Israel fo ninti. Israel fo ninti. Na Moab ka kire Midian panifo se. Ana Moab ka kire Midian panifo se. Afei edomi bedi ye ho adanse nyina. Wo se edomi bedi ye ho adanse nyina. Sede nantwi di asase wura no. Sede nantwi di asase wura chi no. Nso bere no mu na sipo Barak ne Moab hene. Ehome na oda ko me pase bu yakọ. No suma abofo ko Moab ba Bilian chen wo. Peto a eda subonten no ano. Etu asuma abofo ano ko ne nchen. Ko. Ne manfo asase so. Ko. Se won ko hia no se hwe. Asa wonya de. Won ko hia no. Won ko hia no. Oman bi firi Misrim aba. Na oman bi firi Misrim aba. Na hwe. Obekata asase ani. Wabekata asase ani. Na wana wogu manim yi. Na wana wogu manim yi. Na afi bra betome oman no na mame. Na afi ka oman no mame. Efise wo ye den sene me. Efise oman no ye den che me. Se ebia metimi maku won. Se ebia metimi aku won. Na mapam won afiri asase so ana. Na ebasa mapam afiri asase so. Na minim se. De wachira no no. Na me ahira no no. Wachira no. Obehira no. Na de wadome no so. Na wadome no so. Wadome no. Wadome no. Na Moab mpani ni Midian mpani no. Na coin. Okaya, baby ansa kwawa. Ebesem di baby na ote ponko no so no. Ote ponko no so a ponko no ka se fo wuje no nkwa. Onko biem no. Hon wadu no. What say 22 verse number 21. Yanko na se nkasemu na yodo. Biliam sori anopa hyehyɛ na funumu. Nti Biliam okoya de a empasuo bi e masoma no. Wate ni mienu. Ba wate de anya no. Ade basiesie ne ponko se okɔ akoya de anya no. Kɔ. Na woni Moab atitiri no sim kɔi. Enti wone ne ponko no sim kɔi. Na ɔkɔ no. Na ba obese wakɔ no. Onyankopɔn bofui. Onyankopɔn bofui. Na Awurade bɔfo begyina ɔkwan no so sɛ. Na Nyankopɔn bɔfo begyina ɔkwan no so sɛ. Obesi kwan no. Obesi kwan. Nso na ɔte afurumu no so. Me pacho ebise na akwan no te afurumu so. Nso na mmɔfra banu ne nanam. Kɔ. Na afurumu no hunu Awurade bɔfo no sɛ. Na Nyankopɔn pie afurumu no ni ema ni hu Awurade bɔfo no sɛ. Ogyina ɔkwan mu kura nkanta a watwe wɔ. Wɔgyina akwan no pimfi. Ade watwe sika ne ɛwɔ ne nsɛm. Ese nyinam. Bila kensna ni afra.
ɛne nyame abie pɔnkɔ no ni ɛna pɔnkɔ no hu sekai ɔno so wɔnyɛ dɛ kɔ na funumu ma ne kɔɔkɔ no so kɔɔfa awuram ana ɔyɛ sɛ deɛ ɔmfa baabi a bɔfoɔ no yɛ dɛ egyina ne bi da kenem deɛ kɔ so o etu ɔtɔ kyerɛ baabi akɔfa awuram kɔ na Bilam hwɛ funumu sɛ ɔma na ɔkwan no ana Bilam so nyame mbie na ne nti ohu deɛ kɔ so ana ɔhye pɔnkɔ no sɛ deɛ tina ɔma ne akɔfa awuram kɔ ɛna Awurade bɔfo no kɔgyina ntoro ntɛntɛm ada Nyankopɔn bɔfo nsa kɔgyina awuram hɔ na funumu no hunu Awurade bɔfo no no mɛ ɔmmɛsɛ ɔsi ne kwae o adeɛ ɔkɔɛ no ɛmmoa etu asa akɔtwa ne wuram wɔ sɛ ɔma ne nkɔ kɔ na ɔde ne ho mmea ɔfasuo no ana ɔde ne hu a ɔde Bilam awura afasuo bi ho na ɔka Bilam na mmea ɔfasuo no ana ɔka pɔnkɔ no ka Bilam amia pɛnsoɔ no ho na ɔkɔ so hwee no a ana ɔkɔ so Bilam kɔ so hye pɔnkɔ no a ɛna Awurade bɔfo no twe kɔɔ n'anim kɔgyina adeɛ hɔ yɛ hiahia etu ɛbere ɔsa de ne fa baabi sɛ no a ɔde ne pie no na baabi de hɔ ne close wokɔ ha ɛnkɔ wokɔ ha ɛnkɔ hɔ nkɔ na ɛkwan ana bɔfo nsa edua mi kae dɛ ɛkɔ gyina hɔ deɛ asia wie yitɔ ɔsansan wɔkyi kaba ɔbɔ ne nkɔ na funumu no hunu Awurade bɔfo no na ɛbere fi Awurade bɔfo no obutu fam na pɔn bɛsi obutu fam Bilam ase na Bilam bufui na Bilam abufui na ɔde ɔbaa bɔ afunumu no na wɔhyɛ ase kyiaba ade bɔ pɔnkɔ no ɛna Awurade bue afunumu no ano na ɛhɔ na Awurade hu sɛ Bilam ɛbɔ pɔnkɔ no wɔ bra wɔnyɛ hwee ɔka kyerɛ Bilam sɛ ɛna ɔbie pɔnkɔ sɛ ɔnkasa nkyerɛ Bilam ɛna ɔka kyerɛ Bilam sɛ Bilam ɛdeɛ ne ma yɛ wɔ ɛdeɛ ne ma yɛ wɔ na ɔbɔ me mprɛnsɛn a wɔde abaa abɔ me mprɛnsɛn Bilam ka kyerɛ afunumu no sɛ sɛ akɔ woba boa ahwɛ ne yie aboa mo te pei na ka na ɔmo ntimi nka duka Job wɔsi Job tene wɔ nyame anim ɛdeɛ bɛntira ɛmmoa na ɛwe no sɛ ɛmmoa no bi firi ta na Job atam aboa no ɛsa ade na awura ne video mu sɛ onyame sɛ ha na mo ntena na mo nyama no aduane na wokɔn no wɔsi Job yɛ obi a wɔde mu na wɔtere ɛwɔ nipa nyinaa na wɔyɛ ne firi bɔne ho mmoa na ɛwe no na ama na yare na ne ho tutu ntokuro no ufia na wasa atam wɔde wahyɛ mu sɛ ɛna wo ha wo saa onyame sɛ ha na monyɛ dɛ munya mo no aduane nti muni di na monkɔ na nso ohuna ma kaba mo ne kɔ na Bilam ka kyerɛ afunumu no sɛ na Bilam ka kyerɛ afunumu no sɛ sɛ wɔgoro me ho ntira sɛ wɔbɔ me ho ntira sanka me kura nkranta ana Bilam ne ka kyerɛ pɔnkɔ sɛ sanka me kura nkranta anka sɛ makun dadaada ka witrate na afunumu no ka kyerɛ Bilam sɛ na ohu deɛ kɔ so ada furi ka kyerɛ Bilam sɛ ɛnyɛ wɔ afunumu dadaada ɛnyɛ wɔ afunumu na dabi ɔtena me so dadaada na ma yɛ wo sɛ pɛn na wo sɛ ma gyegye wo sɛ pɛn na Bilam si daabi ana Bilam sɛ dabi ɛna Awurade bie Bilam ani ana Nyankopɔn bie Bilam wadi ohun Awurade bɔfo no sɛ wogyina ɔkwan no kwan ntɛ bɔfoɔ sɛ ogyina kwan so watwe nkrantɛ a watwe wɔ ne nsɛm a watwe wɔ ne nsɛm na ɔkoto de n'anim butu fam ana hɔ na ɔkoto ne spirit ɛyɛ dɛ ebutu fam ɛde ne butu fam na Awurade bɔfo no ka kyerɛ no sɛ ana bɔfoɔ no ka kyerɛ Bilam sɛ ade nti na wobɔ wɔ afunumu no mprɛnsɛn ɛde bɛti na wobɔ afunumu no mprɛnsɛn hwɛ maba sɛ mebɛsi kwan maba sɛ deɛ wokɔyɛ no mebɛsi kwan ɛfiri sɛ wo kwan no ntene wɔ m'anim ɛfiri sɛ anama a wotuo no ɛntene wɔ nyame na afunumu no hunu me ɔmode ayɛ that's right wɔsi ne kwan nkɔkɔwu wɔsi nyame asuam sɛ anama a wotuo no ɛntene wɔ nyame anim nti mesi kwan nti ɛni na woteɛ no sɛ wodi so a onyame na kasa kyerɛ wo yɛwɔ mɛma bebree wasɔre mu ibɛtumi ayɛ wɔ laa bɛwi ase ɛkɔ akɔwi adwaman nti wobɛhyɛ ase ateɛ ni bi sɛ ɔboa ɔnwalo bayɛ akɔnnɔ bi a wontumi hyɛ soɔ nti na wodi akyire bɛwi aseɛ no na anyena kɔda wonyene da wie a ne ahyɛ mo sɛ mo nware moatɔ aware ama bonsam mo bɛkyerɛ mo saa de akɔwu nti sɛ wote ani bi a na yɛ bɔne agye na wokɔyɛ a onyame na asɔfoɔ sɛ ɔnsiw kwan enti yɛhwɛ kwan ɔfa so a wɔsiw kwan a wɔgye wɔ na mapɔn Job 33 verse number 18 the quotation tiawa ne yapon according to Job 33 verse number 18 so nyamu ye yanko na watwe ne nkanta firi amena mu Job 33 verse number 18 na watwe ne nkanta firi amena mu wasetie nyame atwe nkanta firi amena mu ne nkwa nso anto afena no ane won kwa nso ankoto afena na no wode ya atwe na so ne mpa so na wo hia wode yaw atwe na so ane ne mpa so ne no mpa mu da apredie ade no mpa mu da dopadiem na ne nkwa ma aduane foro no na ne nkwa ma aduane foro no na ne kra po akono aduane na ne kra po akono aduane na honam afon ama no ye huna Job 33 verse number 18 that's right and one saka bi mam kali mam bible me birinje
ɔsɛ watwe ne nkranta firi amena mu wɔse watwe nkranta bi afra mena mu ne nkwa nso antɔ afena no ɛne ne nkwa nso ankɔtɔ